Ebrasa nso sɛ yɛde sika review free Cove TV Ghana ɛbɛsom ahwɛfoɔ nyinaa baabi bia wo a wɔte yɛn nka ɛna nnwumere yi yɛde ani akyerɛ ɛyɛ Soame roundabout a ɛnɛ yi ɛbɛsesa abɛyɛ Soame interchange ɛho nkɔmmɔ ɛna yɛde brɛ wo sɛdeɛ ahyɛ wo bɔ ɛberɛ a atwam sɛ nsesaeɛ bi a ɛbɛba ɛyɛ mmeammea bi a project a ɛda Ghana fa akoma so yɛde ho nsɛm bɛbrɛ wo no saa pɛpɛɛpɛ ɛna na nnwumere so yɛde ɛyɛ Soame interchange yi ho nsɛnsɛm baa bɛsom wo yɛtena ase sɛ yɛne ahwɛfoɔ ɛna toato adwene enti sɛ wote me nka a wobɛtumi de w'adwenkyerɛ de aba yɛfrɛ me Kwame Mario saa nso ɛna ɛyɛ champion chairman ɛnso ɛwɔ ase yɛfrɛ wo sɛn wo din ne baabi a wohyɛ yɛn firi wobɛtumi de afa live chat hɔ nom. All Yeah, right. Kwame. Yes. Ejina mu anasa akate. Obey, this year na de yedem. Ah. Iti yanko. Na me dwen sa akate. Debi yedem yanko. Your life. Yes. All right. Ane ye to aso. Abusuafo aha eye Soame runabout mpanifo guso a omoye adwuma wɔ ha na yesi eye 40 interchange no ɛwɔ ase. Na me no wo kasa no nyamianum no kurani ene yeba be pie mu wa no nika na mehwɛ sɛ de at least yɛn ho sɛ adwuma kakra ɛkɔ ɛwɔ hɔ enye gidigidi sɛ de yɛ pɛ no but wo ho sɛ mpanifo abɔ mo hoɔden atutu fam wo nyinaa ɛwɔ runabout no so ɔnom a ɛyɛ relocation adwuma no Kwame enye easy me na ada o. Okay. Oh yes, enye easy. Nkɔmɔ kakra kɔɔ so na wotie nsɛm a na ɔmo ka na kyerɛ sɛ adeɛ no ɛyɛ abɔtrɛ adwuma but ɔhun sɛ saa nsɛm bi sei no na mmemme pɛ sei no mmempɛ tie kyerɛ sɛ mo yɛ professionals ana mo yɛ adwuma no mo contractors a mo agye contract yɛ adwuma no ana before that no mo bɛyɛ feasibility studies wɔ ha ehun sɛ sei na normal siteɛ ɛwɔ ha ana moyɛ mo adwen sɛ mbetumi ayɛ nti ana complaints bebree bi wɔ nom a ayɛ ana adwuma no nya hyɛ ase wie a meme hu ne sɛ ho hia unless sɛ wɔyɛ wadwen sɛ wode buy time kɛkɛ na kyerɛ sɛ wode wama yɛate ase ade kuro nti a wo delay project no wobɛ justify no in that point but yɛbaeɛ no yɛho sɛ adwuma ɛkɔ so na wobɛseɛ da bia bɛba na yɛde saa machine wɔ yɛ esi hɔ yi ɛbɔ no magu ewura fam hɔ na yɛbɔ pillars wura fam hɔ na yɛbɔ nade wura fam hɔ na yɛyɛ biribi wɔ fam hɔ no da bia bia sɛ yɛ na ɛteɛ na until sɛ yɛbɛhu sɛ yɛarect ɛyɛ pillars ankasa te sɛ deɛ yɛayɛ wɔ Soame post office ne ɛyɛ Melcro junction hɔnom no that is when ana megye di sɛ obiara koma bɛtɔ ne yam amia hu sɛ ampa sɛ biribi ɛrekɔ so na sesei ayɛ grounds work na ɔmo gu so ɔmo yɛ ne deɛ biribiara no hɔ aka kyerɛ obi a ɔbɛte aseɛ ana besides that mo de kyɛnse dan atwa ho ahyia na mo hyɛ mfimfini da biara mo gyina mu nso hwee mpie mfiri mu mma ban na nkɔmɔ kakra ɛkɔɔ so no ama me ate ɔmo ase wɔ kwan bi so but still ana ɛnyɛ so justifiable sɛ ɛnɔma ɛbɛkɔ ne saa na Kwame saa project wei mɛtumi aka sɛ the talk of the town kyerɛ sɛ nipa dodoɔ na ɛne di akyire na akɔyɛ sɛ ɛwɔ the center of ɛyɛ Kumase na because of sɛ ekopie ɛwɔ yɛ biggest roundabout so no ama attention no ɛyɛ more ɛwɔ ha se mpo for the first time a mate sɛ
ɛyɛ ɔmanpanyin John Dramani Mahama ɛka ho asɛm ɛne ɛyɛ ɛho nsɛm bebree no ama makoma atɔ me yam kakra. Ɛnɛ mede kan ɛde video bi ɛto platform no so ma amonyɛ ahwɛ no wobɛhu ɛyɛ nsɛm a ɔmanpanyin John Dramani Mahama ɛde to ɔpemsoɔ anim na Kwame ɛnika na ɛyɛ so interesting to listen to na ɛma akoma ɛtɔ yam sɛ nea ɔka no ɔde ɔseɛ bɛyɛ ɔyɔ a saa project wei ɛdin ɛbɛn mu bi a na ama me anidasoɔ ne awerɛhyɛ mu because yɛnim politicians ɔmotumi meki ɛyɛ promises bi a later ɔbɛka kyerɛ sɛ political talk ɛyɛ mere political talk nti no ɛno deɛ waka afa ne ho adi but project bi wɔnom a yɛmfa nyɛ partisan politics ana yɛmfa ɛnni ɛyɛ nipa ho agorɔ because woyɛ saa na wanhwɛ a ɛde ɔhaw kɛseɛ ɛbɛbrɛ wo ɛne wo party yɛntie ɔmampanyini just 5 seconds pɛ yɛntie no yɛmmra. We will also undertake the Kumasi City Traffic Improvement Program, which will include completion of the Swami Interchange and associated bridges. All right, we keke ana na mepɛ sɛ motie efiri ɔmampanyin enum sɛ abra ɛyɛ asantemewura ekopie mu wɔ ɛyɛ Jubilee House no osi so dua ɛyɛ project bebree a ɔbɔbɔ so no ɔbɔ we nso ɛde ka ho ɛma me clear ɛyɛ indication sɛ adeɛ we deɛ Kwame sɛ yɛyere yɛ ho na yɛama yɛabama mu ɛwɔ saa project we ho na yɛtɔkɔ so ɛba ha ɛbɛbam te sɛ deɛ Prempeh the First International Airport no ɛbaa mu no because mehu sɛ Ashanti region yɛn yɛ deɛ ne sɛ agye sɛ yɛkasa ho ansa na ɔmayɛ amamuo no Kwame yɛbu wɔ Accra nti Accra deɛ ɛyɛ ɔmanim asɛm a ɔmuhunu da bia ɔmutwa mu ɔmuhunu ɔmukɔba nyina ɔmuhunu nti no biribi tɔkyema a ɔmankasa ɛyɛ na ɔmankasa a resolve ba Kumasi ɛwa yɛ mpanimfoɔ nso ɔmo ha nyinaa no ɔmo deɛ politics ɛde di ɔmo adwene mu makoma mu nti no ɔnka ɛman ne boss ɛhu sɛ sei na ɛteɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ biribi ayɛ okay ɛwɔ ground so ase ɛnso na hwɛ nte saa nti ɛnyɛ yɛnyɛ platform binom sei a yɛdedicate ama saa project bi sei a da biara no yɛbɛtumi abɛpɔne ho kakra ɛnyɛ dodoɔ koraa na yɛbɛtumi ate ho kakra ama mpanimfoɔ ɔmo wɔ Jubilee House mpanimfoɔ ɔmo wɔ the various ministries nyinaa bɛhu sɛ sei na ɛkɔ nti no ɔpanyin wankasa name Kwame Abuza ɛyɛ road minister ɔno nso bɛhu sɛ biribi sei ɛkɔ so na at least ɔno nso atumi atu ho anamɔ no aten sɛ ɛwɔ sɛ abere biara no yɛma yɛ nan ɛyɛ ntiantia ɛwɔ ha na yɛde atu dwa yɛ videos no Kwame yɛde to hɔ a ɛkɔ paa. There are other platform a ɔmo peke ɔmo so ɛde kɔ ɛyɛ Facebook ne TikTok na asefo and I think say send signals no ɛde kɔ ɛkoduru mpanimfoɔ no ɛhɔnom ɛtra so koraa ɛma ɛso ba mfa soɔ nti sometimes ohwɛ na ɔmo ka biribi ɛfa project bi ho a tumi sampa ɔmo nso nim deɛ ɛkɔ so na ɛyɛ very good sɛ me na wo kasa yi ɛyɛ Swami Interchange nso ɔmampanyini abɔ so na ɔde n'ano nso atom bi sɛ ɔbɛhwɛ na yɛ complete wahyɛ ɔpensoɔ bɔ saa bɔhyɛ bi sei na yɛ pɛ no na ama ɛyɛ sika movement yɛgyina so ne asogya ɛde agu so because da bia ɔbɛhwɛ a yɛ ameta aka mi bi sɛ Prempeh the First ɔmampanyin mmɔ ne din wɔ baabi a afi sɛ ɔbaa yi wastadi ameta aka saa sɛ meka kyerɛ sɛ Sewia government hospital anaasɛ regional hospital ne nso ɛno nso ɔmɔɔ so but abra ɔpemsoɔ ɛne nananom akukudam ɛbɔ mmɔden kɔ pie mu wɔ hɔnom no Kwame wahyɛ bɔ apusu no awoso no ama n'ahyɛ bɔ afa all the projects a aka ne nyinaa wabobɔ so one afa Sewia Komfano maternity and children's block no wabobɔ so airport no kra waka extension ne so
Kwame nyensem ketwa enti no omampanyin John Dramani Mahama atu nanum tuo sei no ono ankasa ne program bi a ode ye campaign na oba ye ohwe se obe deliver no the big push infrastructure program no eno nso wo twimbi afiri ma ode eba abaye no ma bebre e de ama Asantema enti Kwame we na me hwehwe so omampanyin be kasa na ya fan ba ono ane west na mark no na otu a na ATM said de be ya ono ane ka se enu ntina sometimes no aya na ye betena ha na ebi mu dwen se ye ne omampanyin dada na nada Kwakufu Ado aya na omufo se bia ye against no sometimes I thought am say we are in favor I thought am say ye against no but ne tie ne say o kan asem bia ye no ye remfi ye keep those records enti say obekate sword me de ye mfa to ho say de omampanyin another Kwakufu Ado ompanyin nada na Kwakufu Ado ebekate sword e wo prempe the first one mtama na ABC no phase 2 no any phase 3 no o kan say sika ni nyina ye ready e de sika ni nyina ama contractor no enti ono ankasa mpo se ompe delay bia ompe na bia omo hwe so no munya adwuma no na se ekire kwa ma ebeda ne se de adane ya de na wo expect free ho se yen so as ye fence as project masters ye tete hey project masters ye monitor say project bia na be koso totin no na ye ka ho asema na wadwa sa wan ka hwe a ye no ni hwe ka sa so na abehye date say August na awie na eduro na wanwie a eno na obohu se betena ha na ani abre enti omampanyin John Dramani Mahama baayi na wo hwe na no yi na on kasa but ohun se Asante hene ankasa Kwame kurowura ankasa duru Jubilee House no na wo se oka ne wo se oka bia enti ma ne sane mu nyina agu ho na emede pa na ye nya hwe wo sa visit nim kra no epusu omampanyin ama na hunu se da bi e wo so ye bibi e ma Ashanti region enti no sa project we ye de mark no as one of normal person ye na afi nso no ye de ye wo ha oya ye bebo na baso wanye nso a eti ha ya ye be ka no pepepepe na more professional way na yama bibia nso obi ehunu de eko oya hwe enye yi ye ti hu obo ya mo opamo ye mpamo o ka se mi ntwe ba betwa but conversation akoso between Asantema Ewura Opemso Nyamekesi ene Oman Ghana opanyin kese nso a ye di ahye ne nsa se onhwe na ontoto no ma one na pamfo se be oman ne bekọ nanim sa conversation bi esese omanpanyin John Dramani Mahama said ono akai kan se enka wuja politics na eni dia ese fata odima eye Opemso nti enei oye president no enka onfa saa energy no emfa nwura Asantema puntu onye ni saa mfa mai esan se hwe ensi no ani dia wo ma Opemso nti ne uda so ye president se yenim hwe kura from your own words enka uja politics ti se wo ani die kese saa e de ma opanyin kese esi na enei enunti wo ye president a e de oso ye bibi fashion na nimonyam se ono de na no batu ma enunti eje wo e ma obeye politics biem ai na oye president ntino o de onya hwe kura no o ye normal we de ahye na nimonyam chairman se bibi trigger e ma otimi
ɛbɛyɛ panya de example kra on say student bia ana obi a waye bia ohu teacher ni ofa ne nsem before so be dru ba bia wadru na I know person we bibi ma teacher ni hu say e ono ne modern mo na de na dru ba bia wadru Yeah. you know I ahwede we asa nipa no obesi akasa we o ya me say ono ana tete me e omo nim di om de ma me na de me you see oye bibia ma obi a appreciate ni say no esan say wabɔ no modern wɔ na brabo ebi kura no ko school kura na school fees won say ma say bi wotimi tua say bi instead of so be pam school fee pam ana madam bi wa on pam oje o kan ho say o de anya hwe o kina se say nipa no krokro wa na ni unya ba bi si a aya wo remfi say nipa ebi go extreme mpo esi dan to card che enti no me ye sure say opem so de card e ade so bi efie de ade so bi nemom asanteman kyekere de on kyekere nwi enti ne se nei enam ne nsa so menka ne sa nka ade a wugya to on we anya nja nto a na sa wo kai de a ese se wo so ye bibi de hye na nimonyam no hu se a men so masema me kan ya nei ama papa yi anya nimonyam na oda yi nyina ya no ade sei na men so I think it is in line. Ebe ma bibia nso ayefe. Dachi bia mu di ehia. Ebe ma conversation no etimi asesa kra. Na won se video bi circulate a. Opem so ni o mampanyin dada kofu hia na ofre o mampanyin dada me ofa. O se e ofa na te say na bo ma bi ni betie ofa. Ebra wo nana jeribe no nsa na omodi na it was lovely say conversation bi sa ekoso na say e kire say ye wa bibia ne de ani de esa efata ye de ema no ntino omampanyin enya ne samfa ma santeman na entimi enye fe na ebi betre akomiamia bebiri nso a oma ebi entimi emfa nko na chama say de bia e kan eyesa interchange we de no gidie se nya de se beka dem da enye se other project bi a akeka kanwuram enye se other project bi a enei yekofa ba na yekofa abufu aba sa project we ya ade se omampanyi betimi atenese afiri ho na abeka ne no ma pa awaye ho yeso obi a wo ups and down iti no se oye papa na ebeka so oye bone na sa amanfo kan se papa nso ba na ogidie se sa na adofo nso ebetimi aka iti esa interchange we dey mo gidie se chama ansa na ebia ne term of office no ebeso no na yehun sakra kese pa ewo ase chama. Yeah, very important, Kwame. Very necessary. Ana say no, said ye abrebi ayeka no. Ohwe dwumadi na anka ahase pa na adwuma ni nyina ewo. Ahase pa na yede to adwuma ni din. Adwuma ni nyina omuti enie. Ahase na phase 1. Interchange no na phase 1. Eno current na overpasses na aka ni nyina. Overpasses na phase 2. But ohwa because of relocation of pipelines and cables and no manoma binti no ama phase 2 no mo no edikan ana phase 1 no mo no or no so twen fa ne bon kakra but ohwe mfonyi na etwagu ya omo site omo ye adwuma and credit ye de ma omo me de bia me ka se ye ba site na se workers no wo ho a ana gidie no emu apagya because oba na so obi ani ho a na ayam hihie na ayese yejaya na te se prempe the first runway o majayi ana ayam hihie enti obekọ obi ana na ahwe na se hwe nkoso ho a na udi yawo but ubepiem wa ha unse mfidie wo ho unse workers wo ho unse niema ekoso eno ma at least a ratio kakra bi se dan a bibi betimi afirimu aba ana mesre say yenye very positive when it comes to a project be say because politicians said omo lives tie no omo nye nipa bi a Ghana as a politicians etu omo fo there be
Ghana politicians yɛ ntu omufo. Omo no omo hu ne sɛ omo adwuma na omo yɛ. Omo hu ne sɛ ɛyɛ adwuma a ɔyɛ a ɔkosua wɔ school, ɔkɔyɛ political science. Ana wayɛ law ɛde ato so. Nti no ɔno no adwuma na ɔyɛ. Nti ɔyɛ professional onim de ɔyɛ. Sɛ ɛyi ukɔmazi na ado kaa kɔma fitani wɔ hɔnom na ɔyɛ kaa na ɔyɛ na bia minim mazi fo so obetime de ham ayi spanner ne bibia hwɛ nsɛm sɛ gyina yɛ wɔ ade sanity because oni hu ne sɛ onim de ɔyɛ nso nim sɛ ya to me da na me ko tama aduane nso yɛ kama aduane no so bɛkɔ na amanfo asalai na agya madi so a eduru me so a yɛte me de ma me na oyi na mama me nam a madam asa na ma oyi ama me de kase ojo hwɛ me sa atre no ne kuta o bagina yi na de wo so mpe ana me yi ama o am say me kuta me sika pa tabi na be ma so de ɔkasa aduane ho saa den a na say unia ade ne kase kase me de yebe me penda mare me penda na aria kase ma na ni wa de ma me bufu ye kura mensi obi mi se osi no ana me yi ama o atre ni nkuta me de ba fi so na kase ampa sa na kase ampa na ma me nti efiri ono me nsi obi mi ɛno anso na oyima o osi no ana me yi ama o atre ni nkuta o ata ma dua na me kan ya sala ni eto ne o barrier hɔnom na na yes chronon barrier hɔnom no I see sala chama enka me fe chiro nkope fried rice efiri o me nsi obi na maame ne kura asa wa firim mate say yes we film nyankopɔn fa ne kura nsi mi boni dia sa se mami ade odi na ta oguma ni masi asa oi Mr. Watu Dio Kromwa ba am say your customer service they are poor. I mean about customer yeah very poor. As a drama no so come on but no treaty the customers here, which is very bad. Mami you influence network Jesus we dey free so my Jesus name Jesus or no more no that but do say please point of correction that's one here to us say Evans or see the only credit that you can give to JM about the ongoing infrastructure project is not to delay it. Loans for them have been secured. The constructions that don't mean they are credited a GM. As some now kind of Matthias right up in the to that. Not to say na bibia honum kama ansa ba bem. Tinkini kwanse credit bi won makoma GM. Esanse na omampanyi dada aba adwuma no dada e de ato ho e de ama no. Ono asem no and so the bima san to aso there about so loans for the construction of the Swami interchange and overpass were secured by Nana Addo. As I said, the fact that loans are secured does not mean that the creditors pay all the monies at once. Please get it. And our opinion and so the abamiso also bet me edo the abajumedi so yet nasi say ni edin command. Yani ashefo nyina ne di nkomo no bom enti enyi hu film ono adwenkyere no nso adwenkyere ye sei obetimi e di aba me so hye adwuma di ne like famaye o hye na wo like na do adwenkyere enso e ba obetimi voice note obi won pese obetwero opese ye ntene voice aha obetimi voice note e di afa WhatsApp line na e da screen no ase ye bebo
amadofo nso atibia na yɛ soame roundabout ni ɛsesa bɛ soame interchange dwumadie kɛse ɛkɔ so hɔ ɛne yɛde ho nkɔmmɔ etimi ɛde bro ne nsɛm a ɛnɛyi ɔmanpanyin nso ɛde ato dwa wɔ abere a ɔne ɔpem so hyia mu ɛho nkɔmmɔ ɛne yɛde bro misrɛ enyi ho mfamfim nso betimi ɛde wadwenkyerɛ de aba sɛdeɛ ɛte ha yɛkyerɛ yɛ adwen no nso wɔ akonnwa sɛ wotimi ɛkyerɛ wadwen ɔpanyin to asoma me Kwame, on some de onya kan ko ade a mekyerɛ ma adwen. Onya kan ko ade a mekyerɛkyerɛ mu. On say ɛnkɔ ye wo soame interchange project no so na yedi nkomo. yeah Obi ane na adwen kyerɛ, but sa we na kwaji loan, we na sha ase, we na be wie na ye no, na ama ene ye bre wo Ghana ha sei. Because say na na kwaji loan no ana ma ama bae also munya ya san kumbejai. Yes, na akwaji loan no enye ni project nti on to aso a obi me say Kwame obetwa so kora tie simple kora say ena na meka no say na ase normal sesa kakra but previously no na omu ye ni sanka omampanyin abai obeka say adwuma ekosu bia omu frizi na wate committee omu behwehwem ha wa ya award contract no ene say famra kwan so na ye de contract ne ma contractor ne sa ho sikasem bia no ya hwehwem eno kwa timi take 2-3 years eno na delay for Formina Hospital that am the Formina ne be a example so enti sa ayi no a delay ye project bibre nti omo hwehwem nwie no na inflation ne no marketing kiti bi exchange rate ne hwan bi abobo na ma sikasem na sa ye basa contractor ne nso na ono nso esi ono nso abeginam se agye se mo diskane bi ka ho enya sa ono nso onto aso enti no se de bia ye ka no se nye partisan politics a anka analysis bi se ekura no nka ehu hia se ye hu se Ghana man na ye kyekyere no ye nyina ye dia na emom ye nyina ye ntimi enni kan nti ebeyi opanyini baako ama na de yanim kan a na emom opanyini ba no ofri party abusua bi na oba enti no se wo ndon sa party na eni kwan se wo feel se sa nipa na ofri party ni maba nti no eno ne sa adwene no eba ne sa na ade nipa ne be bia Kwame wona na nya adwene eye kura abebo ato agu ana se sansa odi ani say onya wo nipa because ye kan un say ye kan na adwenya ne say ye credit eye omampanyin John Romani mama and of course asma ye kan say wa hwa ye to aso no e wo say bo na baso okay ana ono nso ko ya na nado ba ye no project debre ono ma na eno nso egu akwam to hwe a da bi okasa sewi a ona hya ase afare ona hya ase praye kejeti afi so a ona ye o tete omampanyi mama asa na osa akeka nsem no but menu mienu nyina nso nim say phase 1 kejeti market no ena na ado na e commission ye ona bia no okay enti no say ye kohwe say we na ye na we bia no eno tina da bi omo ko prempe the first ho no because mama nso claim say ono na e hya ase phase 2 no ho adwuma e kopa ho sika kra enti no say ye ko fa san sensem ne ba na ama project ne na ebre okay asono mienu ko ensensan na bre very good ana project ne bra ye timamufo no so ne so fa Kwame ye na ye nya so mfa so bia na omuna
ye defend omo no omo abedi omo sika agigi omo sika ni nyina no mabusua na omo kuo ni nyina akọ omo ye say tam na ni omba ye na nka yen timamufo na beboa ye no ye tie na ye ko ho ɛna ade a ɛsɛ sɛ yɛte aseɛ ne sɛ wonim sɛ ɛa na yɛtua tax wode hwɛ o hwɛ tama yɛn na yɛte akyire na yɛnyɛ politicians no ɔwɔ sɛ yɛ play yɛ cars ɛyɛ a yɛsɛ yɛntua tax wonim sɛ wɔn a wɔabɛn mu no ɔmo deserve saa nɔɔma na yɛde ma ɔmo no. I'm not saying say yɛngye mfiri ɔmo nsɛm, but they don't pay tax ɛwɔ nɔɔma a yɛyɛ ma ɔmo for free because the obi assume office as whatever position sɛ yɛma aban na man fuel money for allowance taxes on fuel no wontua bi yeah allowance there ontua ba wo na wase wo na yɛka sɛ nipa na asɛm na wo se emie nka no sɛ oyimpose tax a wo na obitua. yes sometimes I also ya na ye critical analysis na politics ni fanto nchen na ye wide eye ya adwene no enko achi na ye nti no mabiase na we should look into the message not the messenger. Just look into the message, you know. Say nipa na or the tax na ba no, is that person going to pay or not? And they will not pay because omo no allowances be said all kind de dey ma omo for na dwuma na oye no se edin se enye din ohun but the bebrel and sa taxes na no sa bre no ye mfa party card enye hwe ho you suffer from it. Party is all party B so party C se unni party e bia na o Jehovah Witness se unni party no we are all going to suffer. But omo na omo dey say ye kon no, they are not going to suffer from it. yeah ano de sana Why na ebre mo na mo bre yeah sana mra no mpanifo na si ahye nti kwame yenko yanim enti ne ye kan akosi ni se in as much as obi awo ne party no ano de obi anya ne party achi na mo eba national developmental projects a mesremo umi enyi partisan politics no ento nchen se bia yakwachi wuntumi yaye we no de mbetimi da politics ano de eno nko but eba se national project bi na ye ya ewo se obi obebe bia ye ta na ti no ya de no ma ne wie because ade kro no oye na project no wie a eso mfa so de no ye na be benefit mo obi kura ba Ghana obekas me ko Ghana me ko fa ba bia se fro so am interchange bi pa no ma ye ho na ne fe pa ho no wanka se eye na Akufo Addo amamu wanka se John Dramani Mahama amamu o se Ghana efe no waja hoko yeah yambo obi adi yes so for me say mon fa ma dwen kyeremra bit my voice note e da ba dwumadi ni so ana se bit ma to live chat wadwen kyerɛ ho hia aha ye opportunity ene ete amene chama ye opportunity ni enya but you also have your part also bit me play assembly show tilma e bia wo beka asesa no ma bibiri ene chama o kasa na amanfo akate baabi no mo de akoto social media baabi sa amanfo nti assembly obi ka. So whatever that you are saying no men kasa wo kan tra akwa obi nso ta baabi a omo monitor omo fa sa portion no no mo de ko na send this signal to omo wa ben mu. So now with the invention of social media there en kasa wo kan asem bia akwa there bi kan asem bia e be change your mind e be change life e be ma mind netimi akọ nanim di ntiase beba na eboa menumi nyina sanse wo timbi mitimbi omani koya ye nyina ene e be benefit enti ntina chiri ntwa ye kwa mi so fa adwe nkyere bra like dwumadi ni share so subscribe to Ecof TV Ghana subscribe ye tenase a idi dwumadi ni sei ama unya ho ntiase ama bibia nso etimi koyi ye kan se di sitie it is anya oda
And just no problem bia. But I know them so a man in you say your wafa. Name ye shani a can send me city. To also information bia. Waiting their joining na ye call yenim. Oh, Sakwan. So open your to us. ya kwame we de enche me de manu besi na emom de mpese meka edetwi ato ne se eye saa soame interchange we eye 40 no ema mpanifo nsesa plan no. Okay. Yes. Okay. Yeah. Yɛho bi da. Yɛho bi da. Ɛyɛ Sofola interchange no. Saa na ɛkɔyɛɛ. Because wohwɛ original one na ɛyɛ circulate as at that time na ɛyɛ 40. Ana sɛ menim sɛ yɛ 1 or sɛ 2 sɛ 1.5. Menim tie korɔ. Nti no. Yes, because aban sesaeɛ na aban foforɔ baeɛ no. Ana bibia agiguye. Ana up to now. Sofola interchange kwame up to now yenwie interchange no yenwie because udru ase ho a uhu anwea gu baabi omu fide no modem concrete mixer ne bi gugu nchenchen utumo se yenwie a yen free site yenwie interchange na sekura adwuma wo bibire wo so mo ye omu nwie enso me no kase obi anko ho ha enti ye besre mpanimfo na eye saa project we die baabi eda no ɛda baabi a agorɔ uniform na ɛyɛ me de sɛ ɔmampanyine kasae mu no ɛbrɛ a ɔda no ɔma bi a ɔbɛyɛ adi ɛde akyerɛ ɛyɛ ɔpem soɔ no ɔkaa sɛ ɛyɛ ɛkwan na ɛfa ɛdwo so ɛkɔpiem mampɔn ɛkɔpiem takyiman no saa ring road no ɔbɛyɛ 1 quadrant na kyerɛ sɛ akɔpiem wɔ takyiman hɔ nom ɔhu sɛ saa ɛyi no nso na ɛyɛ ɔmampanyin kufoɔ eni so ade hunu kɛseɛ paa na nkɔpɛ sɛ ɔyɛ saa ring road na kyerɛ sɛ cars akɛseɛ na ɛbɛsen kɔ Tamale Burkina hwan ne nyinaa ɔmo duru a ɔmo mɛfa ɛyɛ saa runabout yi so because ɔmo nyinaa ha nom bɛfa ɔmo duru Anwaga junction a na ɔmo awura mu abɛfa airport runabout na ɔmo abɛfa ha sei wɔamuni a ɔbɛpem car baako ansa na wakorɔ so enti saa na ɔmo de ayɛ ya nti no nka saa project ne timi ba so de a nka no so another fantastic but having said that no we ne yɛ project bi a sɛ Burkina for cars na bɛfa ha o sɛ cars akɛse no ba na sɛ ma ha no ɛwɔ se yɛ ne yɛtensa free ho clean na sɛ de artistic design na etwa gu no yɛ hu sɛ saa pɛpɛpɛpɛ ana ɛbɛkɔ akɔyɛ ase ɔbɛyɛ kroje na bibia aye neat na me de I can't wait so umbeye project we ama no ewie peye empo se umbebo delay tatisa ye ma focal point nye so mo ye no ma wie Okay. kwame makoma di saa project we chipa me na da because omu jai project we nwonwona ya ankomo amfo mo sakra me kan kra no mo jara na about no to ho sakra nke enimonyam wo asɛn no ma bebree ɛwɔ saa stretch no so ama ewura mu hɔ ayɛ tantantan basa oduro hɔ a ohu sɛ kyerɛ bibia yɛ scattered disorganized bibia yɛ nwonwonan hwee nkɔso wɔ hɔ a ɛno nti no ama amanfo business kora nso collapse because obu ɔnom a sɛ ɔbɛfa saa stretch wei so paa bɛwura wo shop wɔ no ɔma nti ɔbɛkɔ akɔfa akyerɛ baabi no akɔwura mu na wɔlu so ɛyɛ o customer nti no akɔyɛ ade a ɛha ɛyɛ ɔmo yɛ adwuma ɛwɔ ɛyɛ maizi especially ɔmo wɔ kwan no ho no so am stretch no so no ɔmo brɛ paa sɛ ɔmo abɛdi tafo kwan no so no na ɔmo enjoy because ɔhɔ na obi ayɛ a na ɔde ne ti anaasɛ ɔde n'ani akyerɛ no ɔkɔ no akɔyɛ ne kaa no ɔkɔ nti ɔmo nso no ɛwɔ se adwene ɔmo ho na mpanimfo timi yɛ ne wano because yɛ kan kwame sɛ ahokyerɛ ɛbɛ nipa so a ana ma nipa dwene bɔne
sa ahokyere ebe nipa so a nipa dwene bone because opes escape route to be no the afa ono na onim say abrante bi a oye galamsey ni bi na video bi trend menim so chance on that video a okere since 2021 na wa twa so benya soja mu kwan amemu akọ wa try so be pa ban adwuma bi aye ode bo ha na wa ode bo ha ode tare na wa ya mfa ana woni na ma wa kosua excavator twi a ode ye gala no na nya se o ma so ode se pamo ma no ma san aba opamo ma no ma san ade aba excavator na mfa no mfa enti no enwura mu ho ano mbe ya adwuma no because adwuma no okosua no ye tre no se de si tutu anwea ehoro eno okosua aye enti no ohun ono so na angle no ode firi ede ba no ahokyere ne ba na so yes ahokyere ne ba na so no be introduce no to that business kwame obu ono ma adwuma bi a oye a onim se enye adwuma pa enye illegal ochiro kwan a fa so de ko wura ma oyembe hyew ahokyere ketewa bi ne ba na nsem ha nti bone ketenkete bebre ono ma yakoso aye ahokyere o de hwe so unya sika na sika wo ho a hwe se de wa adwene mu se ye clear bone be fin fa na aba obi ti ana asekwa so anya hwe ko because nim say ta ho but Sikaba Botuma, you become a changed person. Now you begin to think right. yes nti ahokyere mani pa ya patapa ahokyere nye kwame nti I think say I'm following and having been following your program keenly. If you are now saying a different thing, fair enough. We are all we all want the good of Ghana, but let's all be factual. All right, let me see opinion there. It's like nose. Ubia one idea. It's in a keep it coming. And then the media no a different and emamu a de pa. Na chama ya kwaye nim no. Now, as a Ghana, and no maybe na ye kan anka ye kan ho bi ye kan de saa America kra bi atwa mu enche bia na anka no ma bi se ni de nka se Nigeria for no mo associate o mo serve with me kan ko yesi ho ba bia me kan ko na anka Ghana pa de edin no ma bi ho no ma say robbery on the street that fraud ho no ma na elukwa ne kofa edin 419 buy from Nigeria na Ghana de na say ye kro no bona kwa akwaye wasi no ma no bi aba abetwe mpabo aguo no bi aba abefa na enye deep into those things no but now Ghana as a yaji din boni because enche bia na yete hajia for real say okoye sa romance and any eye money laundry bi one sensing bebre with a old man phobia afi ye jailing ni kakra 1 year 1 day am I the charges be bobo no for doing that na nei aja aservo ni sentence no awie ama bibia akodedi chairman anke nim say now are we ready for it ya sanso enya another person US for so asanso aba befa no e friend no eye Dada Joseph Boatin na say nipa dodo na fe ne Dada Joe why say philanthropist like Ochade or Yadoye o street so o sky pa menka hwe kra branti bi oni junior US nyantokwa ye fe no shoe boy ni wa bi pimo Ghana no so serve the sentence we are back Ghana abranti kra che no Range Rover white bi ska wono nene ameno kase US for aba be fano say ono so ne no ma bi ntwa yi atinze money laundry bi akoso any some fraud bi akoso
na nsɛm a yɛkɔ no sɛ deɛ ɔmode bɔ no ntansa a ɔmode bɔ no no sɛ ɛgyina na yɛ saa nɛte a anhwɛ aberanteɛ dadadwo yi chairman obɛtumi asɛɛvo ɛyɛ 20 years in jail chairman yɛana sɛ yɛse kyinkyin sɔɔsɔ ɛyɛ sen ɔkyi saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ enti no aberanteɛ yi chairman me ne ɔka sɛ yɛgyae agye afɔre a ne yɛnim sɛ we are back to factory settings no reset biribiara no sɛdeɛ yɛma mpanyin aka sɛ resetting Ghana no foforɔ asan ba a yɛabɛkye dadadwo na me ne ɔka sɛ deɛ yɛde no ɛkɔ Ghana prisons asɛm sɛ aten sɛ yɛde ne tom ana ɔmo yɛ investigation baako mmienu bi na kyama de wɛ nsɛm no si sɛ ɛkeka kɔ no deɛ ɔmo sɛ ahwɛ a 20 years na aberante wi already wonya no 1 year 1 day we deɛ ne bɛkɔ 20 years ansa na watumi anya ne ti adidi mu na wadi sɛn na ɔkɔ sɛ 20 years ɔbɛba no na life no nso ɛkɔ sɛn chairman me bisa sɛ now youth no ɛdɛn na ma ɔmo nya akokoduro de wura saa nneɛma anim ɛyɛ sikatem pɛ ɛna ɔmo pɛ me pɛntɛm anya me ho ɛna de saa nneɛma yi ba anasɛ ɔman no ɛna mu ayɛ din a de saa nkyerɛkyerɛ no ɛba yɛ man yi mu sɛdeɛ meka nkyɛn bi a ɔkyama na saa nneɛma sɛ ebi ni Ghana ne bi ni Ghana na sɛ mempɛme ho asɛm ne wokuri mu yɛpɛ sɛ yɛgye din papa ɛna ne wokuri mu bɛtɛ ne obi yɛ biribi mpo na nam kwan bɔne so a ne yɛ mo nhyehyɛ no ɔnsuro hwee ɔde akokoduro yɛ ɛyɛ dɛn ɛna de no ma wie ba mesɛ ɔbaabi bia wɔ bia nso bɛtumi ɛde wadwenkyerɛ ɛde aba champion Kwame, it's rather unfortunate, but yes, na metre ma adwen kakra wɔ ho. Kwame, wohwɛ Ghana ye system na ɛfa bi me blame ye system no. Wohwɛ sɛdeɛ a system ne sitie na ɛyɛ too loose. Ejeja yen too much. Unim sɛ Ghana yete no obi amfa kwan a ofa so enya osika obi amfa ho. okay Ahun sɛ kuro bia o mani abre bia na ompeso mbobra no. Abrochire kuro ni nyinaa Kwame menim sɛ bi wo a omonte saa de a omo track osika bia omo follow osika bia enti no why observant a platform yi so omo ta aka da bia sɛ sika beto account mu na ye hu ba bia look suspicious pe ye be question ba Ghana wote ho na wo ba wo na JHS kra wantimi ankwa anwie onye adwuma bia obehu a na ote bensim obehu a na watwa ne tiri nwin pɛsɛmpɛsɛ wakosi fie bɛyɛ 3 na odi akwaniaba sa akora we ya wa account a o pretty obi amusa ne hwe wa bra onye adwuma bia a o se oye Game Boy oma pedi atoso kama enti oye Game Boy na Game Boy na oye no Watimia dada obi ama na send ne sika fra manone e de aba. Sika ne ba obekwa akoyi e wo bank. Na okoyi se sika na obi ambusa ne hwe. Enti ohwe sa system na tama me ka simbi system na onya sure say eni parents nso aye loose ana Dabi Kwame me mfa nkwhye parents no because obi kura timi tu free fie wadane street boy okọ onhu ne biem ubehu ane se wa piem wa ye ye se cham
na wato What a time I obey there peer free without you need Kwame esi da bia eno kra de me sure sa abrochi nyina nkra ne dwane ne etie ne se okay. akra duru age bia obu onoma peer pressure na se peer influence oba kodi ne namfofo achi na okọ me dem pese me bobo o ka so ma ne mobo pe na wadwa no ano no okọ bu nwa ne se okọ ne na mu a obu okọ behwim several years o ba na waye oyeyi a kon fa so yeye na o ma ohu nti no be ne se omra no ebi anu abie phone shop also oton phones enti on the phone shop na choke ana wape trotro mienu bi miensa bi ato taxi mienu miensa bi ato so car ye adwuma ma no wape be bi de no ho akɔhye but the make can say anka ye wo system a check ya anka se papa ne maame ne kura se na ni akura no so kura na onya sa sikabum ni mfiri ba bia okofa we Dance system ne check no. yes na wo honoma obi a send us carefree abrochire $1 million and a million Ghana cedis na ye de etimi akra na kɔ ne yeyi ama no adwuma be no ye ncheke into your system ne ka ho ana biom apart from system no society na ye wom no nso kwame eno nso ka ho hwɛ sɛ me no nam ho ya unya post wa ban ma after 1 year why you say tam waka twa say waka twa say me no nam ho ya na so o de e ukodi sofo akodi sofo kwa me obeya sofo why you say tam ade Ekwan amanfo bi fa so nyes ka no yes yen cheke entu ba hu sofo na wa cars no ma bia ni nyina yen cheke hwe onya sika no we enso sa sofo kro ya bekọ na asọrọ dem wonom ehiafo ya na egu ehiafo ya na egu onya sika no we Kwame enoma bebre onom a ye gya ho on se bedroom mre bi a obete na wo de hwe ye national television so na obi abetena so se oye okot omo ye okot ope quick money a bra pocket no dry send na men send them out ope 5,000 and send 500 ope 10,000 and send 1,000 send na men send Kwame sanoma we nyina egu ye television so obi nso so esika duro one de omfa nipa na eye aboa oba na ntwie aponche ne ayi sankrofo we nyina te ho eye sika duro ana oman no nso pesika ana ye bre ade ne mo munya bi mo oman no na ntwie enye srem na wo Kwame na ntwie enye srem na wo Fast to see say ade na wo ye ne genuine no enti se de ahokyere wo oman Ghana mu de enka ye bibi na oman ni nyes kase tam na nka ya ka ye de wa mama bibiri so no enka ye fa se ska ne bi nkotua na nka ya so mu ndu ye sa na atere simple so enti no se ya tena ho ama sa no ma we nyina nam system nim society nim no ma obi amfa hwe ho na ekoba a Kwame what do you expect because ye ni wo sa no ma ne ho aye mfa ne se opanyi a ya chi na wo kan mfa say is allege and say ya chi no why BBC sika na onya enye Ghana ha na sika na eba Range Rover na wo kan nya na enye ha ya na otwe baaye yetimi hu adwuma o ya akoto Range Rover enti ye de ye bibia e breakthrough mituo sesia na ma say tama ma breakthrough obia musame hwe kwa me fa so nya misika ne hia ne se me share me restaurant ase ene ya mo baako 1 grain me na yesa no mo ka kire because obi an check o mo mentime me de mo baako say 1 grain na me de share me restaurant ase and why you say tam ma say tam so on enti no
na me sha ase na me ye menua aduro no nkun no ofie na me toman me nam fofo kakra sa ana me da be factory o Ghana nyina ne other countries ohun say ye ncheke hwe enti nipa no so nya ba bi gina pe na wape bibi e de asi saa kwan no yes enti ufun say hwe politicians ya ya chicha ma wontumi juba so kire me say saa ska na ye pe no he omu nyina ya ja obi abetumi de aba ana ka tere o na ka so mechire eno ni asem no asem na okay jojin za omu go parliament wa no mbetena form wo no omu nyina nipa ba akusei betumi ayi ska na ba omu nyina obi abetumi agina ba omu nim say utwe oti a asem aba enti no omu nyina aka omu ti ko shemu no onya sure say na almost person almost test almost we say almost that side of a man no man shall see mu ana me kire o say ukosua political science wi a no akoye law aka ho to omu nyina agina the same page almost no man say so okatere no say ne oye no is against article 211 okoko 2 no onye zo nim enti no ne make akosi ni say ye system na ye tim o man Ghana mu no kwame e porous e je say ejai encheke hwe say ufiri fa na onye asika o se otonyom obu otonyom ye hu shu a obo ye hu anwum bi a oye ensu ni sika say tam obu anoma o so ye movie actor or actress uhu ni movie ba akumpo bi kra aka sa afa ba bia pie ba bi oni ayi bia hu se oye ye ntrake ne hwe no ane se odigina mu ne pro ni main source of income ne ye acting na so unhu movie bia kwame enso owo sika say tam bie companies ne hotels akese obi so ye say movie one city enfa enti no eno no obema o na wotena ase a na wote TV ho na obi betena so ka kire say ohun se ne ewu ye nyina no ntimi mpagya ye mfa ye nikan enante wi ase bra na memmoa o ohonom no ebe sound o wa adwene mu wobekọ obema akoku nipa akoye no ma bi ya nchewa na ba ye se tampe onso kire obi obefa eden abekire obi kakra saa unu nipa ya fam awu kwame enti o man na etim no ye ncheke hwe mankoye enti saa ayi efe ne say abranti a chini okay I mean na o my Ghana ye serious ye serious ubehu obi na mabonten ekura sekan eni aso say o de dododo omu doso nipa be 10 20 omu de nam kwan ho kura sekan ni ado omu ho so nye say bi omu address gentle bi o basa omu mfiri Ghana ha nso omu mfiri Ghana akura mpo anka ye omu mfiri Ghana ha ani ye gya omu nom nanam anopa no abetena market places bi krono mo bi betena pavement ne so onom oba na obefa na kono akodo na wa omo befa mo de otino mo kam kura de kona mi si mu nsura de na oti wo sesi a na kwa ame na adwe mo kan sesi a dementia fm kakra se twamiensa tifa mu sesi a kwa ame asema ba obabi otene so market nipa nya na enti ye system na etim no kwa ame yenye safe crowd kwa abefa so nya osika do bi ancheke unya osika wi a eno anu nasa obi anfa ho biem kama sade enei ba akokọ mienu kọ ya kwantuo to US in the near future say emma ye din bone wo saa bia ne se nkrofo we ase omo ya ji din bone wa ama obi a wa akomapa okosua na ade okobọ bra
opeso no tutu kwan ko US entimi nya nsunsanso wo eso ana. Oh, Kwame, me dear. To me, dear, me sure because Bruni dear Kwame Bruni nim bibia. Me ka se Bruni nim bibia. Onum se oni papa boni for ho, oni papa pa wo ho. Ana o man kasa mu krom wo kra na ebi wo ho. Papa wo na boni wo ho. Na emra ne nti no, oye boni a obetimi ate batu ntimi ente enche ebeyu apie. Nti omunim sa no mani nyina. They know so of course you genuine people o Ghana. So omunim ni papa bebra be school ho a omoda so no mu ye adwuma bebiri. Enti no mu enye nipa bonifo kakra bi no be say nyina ya chance there bi. Eno no entimi ensi sa. Eno an say this time no ebi on be strict ewo transactions bi a omo ne obi ofri Ghana na Africa ebeye ana be ma no me ma tight first no mu lose no 10 kra na e say be miembe 20 eno sa na be ya na say onya mu mfampie na je so ye genuine loopholes bi ani nchen aha enti no I think say sa na ebe Nice one, medium komo chichi anase in the trains no. Bibi kakra me no ka sense BBC for so report Interpol red alert no. BBC for so aka ho asem na chese ade no hini pa about Ken Ofori Atta enso ewo ade na do headquarters say BBC for enso report there na chese asem no enye children say do bi beka no me koso ewo mu but ni nyina mu no Kof TV Ghana de ka ne say yintutu ye no mai yenya good mindset na bibia ye bia no yɛmfa akoma pa enye yɛndɔ ɔman Ghana aha na ɛma ɔman ne intimi engina na nan so na ɛyɛ a yɛ ma menu ɛsan sɛ ni baabi akɔ kontinu hwane a n'akyi a ne bɛba n'akyi ne yɛ ɛne ɔman Ghana na ofiri mu no saa pɛpɛpɛ ɛna tie anoma te soro nyanso owu a ne takra nka soro ɛkyɛw sɛ baabi a ofiri na ɛden a ɛhɔ ɛna asan so ɛbɛkɔ ɛbɛnde bibiri aba yɛ sɛ osi akyi ɛhɔ ɛnyɛ ɔde koraa ɛhɔ a na abɛtafre enti woyɛ bibia no ahwɛ ni kyɛ sɛ bɛne baa na ɛba wɔn wate sɛ tɛkyi that you know Kwame Mamenka we na yem play voice note ampanifo ekukudam de abedom ye seba sorry about my Ghana sema ye bibia koye skeska se de ya woka no ye nwene nipa ho enti no se kwan nipa be fa so anya ne sika no onwene se be affect obi ana se en affect obi a ana onam ho a enma wa adwene nya wo se obi dwene o safety ho ana obi dwene se wo nkwa ho hia no da bi nti e wo se wa no da bia wa usua kwan a personal obetima abo ho ban wo kwan bi so apart from spiritual protection and yankopon de be ma obi a no e wo se physical nso ma wo ne da ho onim se ukofro car ukofro bus yemfa STC VIP oye mu nya examples ukofro bus a aso American so observe a ofro bus na obehu ana sofo abem ma be preach na wajeje offering na oko na obi abeton aduro obi beton books sa no mana na omo ye obasi obehu se driver na ba na oba betu car na aso obebusa na se obi aba empty seat bi o ma na o se da bi ana obi asi obi to ade na wabọ aban papa na chese ye front pakro no nipa ne ba na obefuru wi a eno ano no unim omunya announcement bia se obi amo ne seat belt okay na seat belt ne bi wom ana me kiro se unkwa ho hia no enti se wo a wote aye seat ne so no wan hwehwe seat belt na tira kwan aya na bi wom o no ma piepia ahye nche because o mu nyusu enti wo yi a na wapepa ho na ade asi na de Kwame ade bia no wa broni ye ya eye nkwase asem pepepe ade bia no wa broni enti wo do ka akofite ma bon se na we
thermostat yifrim ebe say engine no yifrim ono omo wada nti na omo de to mu ne no oboa kwa me oboa obese wo ka no because sa wire na o ye film no enye a connect to no bibiri o dashboard na ni be so bibiri won ti ase o de channel so we e ba Ghana nintia sensor bi enye adwuma wa ha ntronko a ti ne meka akosi ni se ye system na yetim no kwa me emoa ti bibia ebesi bia enye nwanwa na nka betima chekwabrane na okura boto die na shem na ye che na nipati o de kwa me nipati o de kwahi asam na no ose asam ne modu anu ye Kof TV Ghana yetena sisi ye nkomo twetwe ye ne adofo etwetwe e wa ha si entimi se ma ye nte wonka ochoto live chat wa be kan ye ntie voice note adofo no bi e de aba na ye nto adwuma ye ni so. Yeah, brother, good evening. From Derek. The program we meet 30 pa. Yeah. Now the problem is any partisan politics na. Any pa na say on say on kasa yemuno sometimes no. Na quiet say as a President Mahama, President Mahama more. That is why I'm a for a problem. Ewo hono say wo hu dia. What you say? Project no obi na start here no aba na wo to aso so obeto aso ama bibia ye kama by the way na wo praise na Mahama obi so ntenchen a na adwene be ye ne say bi as if say wo no praise da private government ni do on say that necessity okay your friends say prempe the first ya o moja hoyi wasn't the Oba was a friends minister unyanko hose day ye was over cohon a day in the fines here and the won't can be beyond for hose beyond for pressure BS you so even a friend is saying airport runabout a honor hot to a year of medical goose we the real now was a praise na yen a fines here but the area has antimum ukra ampukrano ukabi Akufo Dubai Santimam the way we see yeah akwan e wa Santimam mai by bibi kakra bi the way umbesi aje ho aka no ne ade ne evansi ana ade no enche da nye bibi gidigidi bia wohu that is why am akwa ezasa manfo problem e wo nsema kan tina mo etwe party sem ne that kind of zane manema na bam no enti se bi who presidia na say who previous government no say be omo so say okay any free baby na eba but who say na Mahama na den de bia say ya na be ade so nke penisa ti say de wo ka no say yenhwe na nkaban ne nto aso no oto aso a eye on say that necessity omo to aso a bibia ye kama hwepokuase ne hwan die omo ye nyina ni nyina yenka ho asem o se Akufo Addo de oye bronsam kura na ebi mada but Mahama ba ye hu de o ye bia enso omdom saka bibi ketewa bia de we mbesi praise omo ene wa ya de na de na obi aye ade Trump about we airport Trump the way as a money aji gidigidi say na ya airport about de na fancy na mewa ekwan ye wo enya baby abra yem nyina no say yem say yem pe politics na yem fa politics sem no to nche na ban no yen nyai say no waya ade no mba no munya nya hwe ma yenhu ye bibia ni ho senior why nti no mo ye hwe program no Chairman and Kwame, good evening. Entry, make us free Italy. Yadamasi, our program, a brand bringing a me who near Koso on my Ghana concrum. Yadamasi be. In a Chairman, here, Swami,
many annual home, apɔnkye enwan a ɔmotɔn no runabout hɔ ɛsɛ ada bia no mama ɛsɛ asɛ kumasefoɔ nkurasefoɔ ne ade na amafoɔ ka wɔn adwen kyɛn asɛ runabout kɛseesie paa wiase nyinaa ni wɔ ho paa na yɛtɔn apɔnkye ne odwan ɛwɔ ho yo ɛno deɛ bibom kama ɛm sɛ na woka bibi fa message no ho ani pande bae no em se di om ni se em se bibia mu no ya na amafo epesom de politics ba anya sa na ya na yekɔ no em se ehu se aban sisan bae no aban sisan bae no contractors no egusu a omu ye adwuma contractors no stop we na that amoko ministry of finance on website no mu declare so interchange no I said they have paid this amount ama contractor no eye adwuma no abra yetu escama no ntina yehu so wa stop no enti senka yentu escama na kaya abandoned project no komu ya hona senka omampanyini a waba no ono no awo ho credit e de ma no ba we obaye no adwuma no gusu a eye adwuma gusu omu ye adwuma enti se enka ya ade a enka omu nye adwuma de a enye adwuma ho a na ke wo bibi ka fa ho ese wahwa mom meye because in the budget e buy no a ono raise a big push no yehu ba bi a big push no this ka akɔhye we no adwuma na ɛwɔ ho a eye adwuma ne dada akoye se ofan konsa wamu road yi ni ade ni nyinaa ne kasoa de ni nyinaa contractors guso omu ye adwuma dada enti we den na de credit akoma nipa no a ese ona o hwa amana ya because keske ni enye na ke abandon project na ona ke be hu ese se diske ko hyemu a enka komu ho na be hu se no wo ye adwuma enye de etu escam nipa contractor na contractor ye na adwuma no ho mom na wo de credit koma onhwe ma adwuma ne nkoso sa ne amemu tie because President Akufo-Addo bae na Kotoka International Airport omu si na ska yetu escam contractor no ohwe ma ye wie sa ne ye pe enti emfa credit nkomo wi ya na semfa wi credit nkomo bi enti se ne ya ye nyina so ye MPP o NDC o ye kwan wi ye nyina ne nam kwan so se o man no be ye fe ne hia ye enti ye sira mu se de credit ma wi de credit ma wi na matem bia no na both sides no we MPP and say NDC no bia wa be kan adwen ye sira mu si ye kan ye nka se ye be ya be ma ye nyina ye hu o man no empuntu medamasi bebre. Hello, good evening. Chairman Kwame. With the engineer ni. Na say kwanya mo kanu. Ene se we ne nyi we ne no asem na mpesem kakakra. Na de mpesem keni. Say moti Ghana ho. Matra Ghana ho ache nenso so no ma bebrebi wo ho a ekoso wo asanteman mu a aya na munim. Na de mpese michire ni eniema bebre no a wo behunu se ebi a aban bi ehya ase na aban bi baaye no obeto aso no Kumasi asem na making you asanteman mu asem no na enye aban kro no a anase di otwa mu esika ono ni project munti asem a mene mo krayi sa NPP ni NDC no project bia obia de bebe bia no obi ntoa so de obehu se obi toa so no na asem sebe na asanteman ankasa ana erezi that na de benie de aban a wote so project bi obeye na asanteman mu a wanwie no otimiye nkikikiki no commission
no wagya hoko so project bi a obo say yan commission bia no na enye government na previous na no wote so no ensa no adwuma na asante man anu nti me de KGT first KGT no na case study won say munya am say mama ni si Kumasi KGT first mama ni si mama ni si hwe ma asante man onye hwe ma asante man KGT first phase na ewo hon mo no otumfo ene asantefo ene si KGT na emu nkyire mu ni asante hin nko a anase otumfo nko antimi nkwaje bosia abra Ghana government no enhya ase saa so na akwa te se Ghana government no ontimi nkwaje bosia abra otumfo so nye den enhya ase enu nti no se mo be edwa no atama mama ayekọ no wantimi an commission oja echire na ombe commission sika omu disi saa edwa no mienu na ewo ho no 300 million Dutch bank any Brazilian bank Hello. Engineer Diano. I don't mesa know. to aso Okay. ebra mama ayekọ no na onwie he no ana ekufo adum bae ena omoto aso because say edwa no enye wo musika enti ebra omo wie edwa no ede ben ne kobae omo di she KM nsa enu nti na se mo behwe a Kumasi ekoba se na ye friend say pawu pafu nyina no ne ye mo mu twa ticket no na se ne si koye otumfo ne feasibility studies ana ohun say saa ye kwan ye KGT ho na ewo ho no omutimi raise $1 million every day ohun enu nti na Kumasi ayifo no wo mom tete payment nso ne ade no aya na wo mutuo no ya na eden no so ohun enu nti na bra wode na asem no kokoto Brazil any German fo nanim na omo ye se omo beboa no but ese government ni bem no ampa mama koko sign as a loan to the Asante and a loan to Ghana so to the Asante and a loan to Ghana I don't know nkofo nso ba ya omo ba yi ye omo yi ni na no mu se ampa omo timi resist sika no $1 million sa KGT na wo ho no $1 million every day enti sa Kumasi KGT na eda ho no sa market no womo de your friend is saying less than 1 year any 8 years sika no sa $300 million no so enu nti no edwa na nkasa no enye aban no ene sima aga Kumasi anasa Ashanti region otumfo ene asantefo ma no edwadifo ma no wo mom ye esremfo ne adede obi o pawo pafo sika ana edi tuae enti ade bia aban bi beba so no a nia wote so dada no ekọ no one commissioner na se wan wie na continue no se muhwehwe mu ye nti nia metimi aka kakra afa ayin ho no enti se sa to so am interchange no se ye toa so a wo se munya details efri mu na mo behunu senia ade no esitie sa
If you say sa aban for no mobile ni na MPP ni NDC no wo mo nye hwe ma Asanteman mama de oye ye friend say wia kumawu ana ho ahwan your friend say aferi ana kufu aro so be ye kurobi na wo sa kwa you know your friends oboaso kwa so no pachi hospital ni enti no onu odi America commission ya ni ade say Asanteman ehunim na de Asanteman hu mu no untimi commission ana untimi so en stop no enti medamase Yeah, Kwame. So mo free way. All right, you better pay for Moso Madwinche. I am the beboy Jumedi so. Na min shamo ana emede de bia meka me se. O kan no mo bi so aka bi. Ne ho both sides ni na yesua de na ye de ekoye nim ti no. Mo contribution ma mo de fa live chat. Ma mo ye voice note to Dubai. Na min shamo nyina mo boa. Ama dwumadi ni kwa akyi ne dimu na yesonko. Eche panyimfo nso akese aye wo ma amonso gibre etie yin dwumadi. O te champion chairman ka ene nwumre o cheche semu bibre. Meso ye frame Kwame Mario misi mi di dwumadi mu kyerɛ. Ye di besia ne adadofo nyina ase. Da foforo ye besa nso aba abeso. Bye bye. Yes, Simon Mwakwa Basronko de pa Cove TV Ghana so. Wo Cove TV Ghana so no. Ye bota ye ni yenju medie titiri pa ne se. Ye beboa ma mpontu nyuma akwaso ye wano wo Ghana ha se. Ne se enti no. Ye free wo pepa mutu ye hugu montene so kokotwa mpontu nyuma ahodo a. Ye koso wo Ghana ha bebia. Se ye akwan foforo na aban no ye. Hospitals, airport, interchange, school, market, stadium ne ni ai keka ho nyina. Ye ni yenti mwanwaso wo kokotwa se ne dwumade ni sifa ko wo. Na afei so akwan ne miai odo a atete apansam so no ye kotwa se ne ebe ya ebetwe aban no agenesi so na wakwakwaye wonom e wo hɔ ne nso mmoa dwumadie foforo a ye sign di no wo Cove TV Ghana so ne say ye interview Ghana fo e wa abrochire ananse wo man yi mu a watumi adi yi atu mpon wa abrabo na watumi akyerɛkyerɛ ye nkwampa hodo a ye nso ye betumi afaso anya sika ne de ahya business asay enti mema wo rain fi say wo be subscribe to ye YouTube channel ye Cove TV Ghana na we mia notification bell ne so se ne ebe ya wo mmesi yen videos a ye drop